Hello, abusiafo. Ya mama chen, ya mama ha, ya mama jo. Emi biara utie nkrato yi. Ye frɛ me fie agyenfo a ankra. Asona ba deshi ya papa bi. Na afi ya mama fishiapa. Wo 2024 no eko den. Eko yie ma wana. Sorry Kenya ho, kenten ho. Efisa afen ye wura na watwe a etoso ya biemu dedawo. Na 2024 yi na mere kyerɛ wo sɛ nneɛma anan bi wɔ hɔ a wode ka w'abrabɔ ho a anka wobetumpɔn paa kɔ w'anim sen sɛ wokɔ w'anim ɛyɛ afi etwa mu no. Na nneɛma anan no yɛdi kan ɛyɛ enna you utimi da wada donhwere wahe minua bea minua barama sa woda donhwere wa bien donhwere wa biesa woma adwene no entimi enhome sane yesese enhome ama honam no so eya na abre abusuafo na ho hia enna ho hia na bebrebe ye koye ba ye tweba sa yentimi enya hoden pa ama honam na ensipi ensita na se yentimi enni yenkwa ahome a na yekoya na yebai abusuafo hwe wonna ho ye wonim se woda beye donhwero beye asia ana eson a se wo pese wo lose weight kurapo na wutumi lose weight you ebise ebasa honam nitimi ehome se ne yesese ehome nti se wo se oh me pese me lose weight nso ma ya enko you efise wontimi na momeye enna enhu hia yen enuanom ebusuafo enna ho hia papa ne etoso ya bien nipa ben na ewo wabrabom a wo mmra enuanom nipa bi wo ho a wo ya abrabom a wo ma ya abrabo na ngoye o enko kan sani ayete keke wo hu ye nkora a ema abrabon wo brebre yan ase wakwanya adwuma bi ma obi aka akiro sese adwuma we de wontimi nye wo pese wo ko school bi na obi aka akiro sese school de wontimi nko na obetimi atua ebi ana wanya akwanya nse sese wokọ kuro foforo so ekwaye adwuma nso obi rebu wabam sa nkorofo no hwe wonye na hu se ebi ana oho na wonhyira wo nti ma wanim emmara wo ho so na hu se nipa bi wo ho a wo ya abrabom a wo bre yase wo maye nkokan sane yesese yekokan emfa ho nipa ko ne oye obetimi aye wo ho nipa pe obetimi aye wo maame obetimi aye wo papa obetimi aye wo nuabea obetimi aye wo nuabarama obetimi aye wo kunu obetimi aye wo yere ma wani mra wo ho so na hu se nipa bi a emri bia wode impuntu nsam ba na obogu no esese wo hwani ye toso ya biesa so wo betimi atu afi babi a wo akọ kan wo wanim kakra koru foforo so state foforo so oman foforo so na wakọ wanim a troto ho na kasa guso emri biara ebe ya wonwa se nneɛma a wotwe ogu ho a wokasa eguso no enya ahoden enya tumi na ehyenkuram na onyankopɔn ene asase ya enso bebue kwan ama abem ne eto so kra no wabisa wo ho se wo ye hena enuanom wo ye hena menkese hena na owo menkese hena ba no menkese kroban mu na wufi menkese hena wufi bai bisa wo ho se wo ye hena wo kra na eda wo mun wo kra afua wo kra kosua wo kra ya akwadwo kwasi wabisa wo kra se wo ye hena na wo kra no mpo na pede ne den enuanom atoda bia ye bompai bebre nanso yenkan ya no ntum obo ade enso nka nkyere yen mpai na ya bon ehumuai ebise de bia ye kasa emra so afi se wo betimi a simanum simadu tenase na yekom na home na bisa wo krese denti na wo asase yi so
bisa wo krese wo kra adwuma ene den. Bisa wo krese aduan ben na wo kra ope. Enuanom saa nneɛma anan yi ana misusu se yetu hu anamon ne yɛde ka ya abrabɔ ho a ebetimi atwe yakɔ anim kakra ama ya adwena da hɔ efisɛ ya ada yie ama ya atwe yɛn ho afi nkrɔfo a wɔmpɛ yɛn ho yie efisɛ ya atew yɛn ho afi wɔn ho yɛ bisa yɛn kra ne ɔpɛ nti sesei no yɛni aba yɛn ho so afei so yɛtu akɔ baabi foforo ama yɛrefi ɔbrase foforo. Enuanom saa nneɛma yi mom yɛnhyɛ ne so. Wei yɛ mo de hye kronkron efia gyemfo a ankra makra mo yɛbɛkasa.